I don't know my name. Kuda. Nitty and knitting Timor, say. And then 40 days, I do the anam pepper pie, you never make see and say, to an animal. So, it's justice for person say, Kufo. Concerned citizen for a couple. And concerned youth of a couple. The Bayama and Kakraw will be a few. Hey, Mummy, Mamma. Ya wo ka nsia mo ni na wa ya kwasi ase kwa butua ene ankasa ne adaduanan a nipa beto hye kwasi su ofia ya nti ase mpa wo kua pema enti wo mu se memre da na dofo na ka do kunyira betwa hia na ya de yie atu yie ni apeda ya de audition be fi ofia se wontimi ntra ase sa on ta mo na se tumpa ba ensi a chia meso wo fa yin pai wo ya amba ne be wo ha ka mo je agufia no kuma beto bi maybe as soon as Omani kumantoye, kuma benentoye, kuma kumantoye. And that I have a sunset from the Lawrence. you want to come here? I have a son, and I'm from a different We are concerned youth and justice for questions. Yeah, Payina go. Nanadba go. Yampa. Payina go. Nanadba go. Oya ko ponche dia pokwame. Ya kira wo nso. Ye kese ka no nsa. Asase ya abonye nsa. Awu na ham nso. Esi di kusu popular play. We dey sape bi no. So, I'm a pansa, it's a bean so, a popoti abunsa, Yanyan so, or Wada cancer, it's so quamo vegetable, it's so proud, a Puabra vegetable, it's a bean so, oh, Pedicofi, Wadarima, Pigeon Sunma, Odosia, in Sunma, Uso Poker is so, Turn over support is so, Adadicofi is so, Dindo is so, Tongo is so. I just cremo so, a photocushrai, Bejan said. Oh, Jamia said, Bejan Sano, your throwback, and your Fremina, a down at your bonnet. And then you begin a house, Sabia Biasa, when you're good, and you have my take up. I see you the carry, down by the count, down with my Bejan. I bet you Bejan Saturday. Through you for marriage, you prepare. Quaranti, no, we say, I could know the other. We say, so. We say, I could make it. We say, so. And then you can hire them. You to your own vacation. Or I'm and then they down. One, two, so 7 years as a half. About 2 hours of your years. On the name of our one see. Yeah, yeah. And you go to them, you see one. And you talk about yes, young one. No more, finish to say, Yaran Mawu, refugee.
ɛmɛhwehwɛ hwee wɔ hɔ yɛbɔ yɛ maame no ho ban kwasi bɛgye sa wobɛda wie no ɛne wɔfa wo hɔ adwene na polisifo bɛyɛ aduɔsɔn 70 wada no yɛte a ne sɛ adekyee no na wayɛ onyame dea kwasi gye sɛ kwasi bɛgye sa no Jumpa. onipa bi ɔka ho bi Ampa. sɛ ɔyɛ driver ni Ampa. sɛ ɔka ho bi wokura ahoma mese wɔda a wode wɔne wo wɔdidi a wone wɔni wɔhyɛ atare a wode wɔhyɛ wɔguare a wone wɔguare kwasi wɔda woda wɔ nkyɛn obia ne ɔka ho bi na ɔhyɛ abangatade mpo ɔhyɛ abangatade na ɔka ho na ɔyɛ okuroponi adena so ofi kurom gado fi baabi na ɔbɛkyerɛ sɛ kwasi wodan yi ɔkwan a wɔfa so pie no ɛnɛ yɛ na wɔtwe si apɛpɛ kwasi bɛgye sa no bo ɛnna o ɛnna yɛdim sɛ na ɔte wode woyɛ ɔbarima prɛko pɛ wɔn a ɛpɛ w'asɛm ne wɔn a ɛmpɛ w'asɛm ɛbɛɛ yi abusua ɛna sɛbi aduasa ɛyɛ wɔn dea abusua na esie funu na yɛn de sɛbi aduasa yɛ bata ho kyerɛkyerɛ ayɛ ngo nea yɛpɛ si yɛ no na yɛgye o yɛfa nte wɔ anim na yɛ kra bɛhwɛ yɛapra w'akyi kwasi mɛnna wuwu yi so na biribi nsi wɔ kuapema mu ha Jumpa. Ampa. yaso ho dan abɛgye sika wɔ ne nsɛm ɛna mede wo fa agya bi nipa bebree waso wɔ dan Jumpa. kwasi nante kurom ya bise nante kurom ya nante wɔ ha sɛdeɛ wonam a nipa bebree wɔkɛse wɔbɛhyia wo obi si wɔamu wɔ ha obi si wɔayɛ sɛ nante kurom ya obia no ɔka wo bi mise ma ne asom nnwo ne ɛma ne ho ntɔ ne da onipa ko no frɛ na woafrɛ ne ba woafrɛ ne nena woafrɛ ne abusuafo na wode wɔn aka ma wɔakasa wɔgyina baabi na wɔn a wɔmmerɛ kuapema mu ɛmɛto wɔn anum tuo sɛ yi wampa yɛne yɛto tuo bɔ ɔkwasi asɛ ku ɛno kora akyi no mfa nkyɛw biara obi bi ɔka ho n'abusua ne dɛn bisɛ n'abusua ebi wɔ amanɔne na ebi wɔ baabi a kwasi kɔto nsa frɛ wɔn nyinaa na baabi a wakɔ wo ne wɔn nyinaa monkɔhwɛ baabi a ɔno nso Kantinga. Zawashio, Zayachila Bibia. Bibéje biara. For family that I don't say that. Different from the other way. Bawasi, una uni miewo, ana uni mwa oye. Obi owo mu bia, sene maame, ne papa, ne ba. Akwadu to abusuana no. Onu muso mane ntran. Obi na mane ntran. Onipa busuefo a o se ono oba hospital wonum na oba be pa ho na odi tu kwan no. Na kwesi wada oroma. Fa no ho nchen. Obusuani so onu so ka ho bi. Awaye no agwa kokone. Awo so no de. Ompe wuye. Ompe kopon ye. Ompe okuapema ye. Ompe na okuapema ye. Ompe asran ye. Asran ni ye. Na wesi wada oroma. Etian frama ewuja sakra na ngunu jakra. Tongo. Eje mudi. Na 40 days. Asem ni si. Awo okuapema ye nfi.
Obribri, yẹn no efi ase, ana ọkọ gya yẹ. Yẹn nso esi yẹn mpa aba o. Ẹnẹ sẹ woku yẹn. Mo kyerɛ tumi na ohun sɛ ɛnɛ kɔ wɔn ho sɛ ibu okoko nkuru mu a.